Yɛbisa o, abere biara yɛbisa sɛ kurom te sɛn? Berɛ a bɔkɔɔ deɛ, e kurom dwo fam te sɛ sukooko anaasɛ kurom ayɛ hye te sɛ sɛbe ansa wɔnni nantam. Na yɛne ɔmanfoɔ bi a wɔtɔn buroni wɔ awufoɔ so twetwe nkɔmmɔ kantamanto. Ɛne wɔn sɛ adeɛ baako a ɛgye wɔn asabaa mu paa ɛne sɛ wɔkɔfa nnoɔma, wɔakurukura akɔfa nnoɔma no de firi aburokyire aba na afei wɔabɛduru pɔɔto. Ɛka a wobɛbɔ no wɔ pɔɔto ne sika a yɛbɛgye nko akora ne boɔ den sen nnoɔma no dwetire a wode kɔfa nnoɔma no nyina da. Ɛnɛ wobɛkɔ, yɛbɛgye wo taku adeɛ bɛkye wobɛkɔ no ne yɛasesa ne yɛgye wo da ama. Wahu nti ɔse aban wɔntwa ebuo bi mfa nto hɔ a ɛno deɛ ɛmfa ho na neɛ sɛ afe bɔ a ne da hɔ anaa ɛwɔ mu a na mpanyinfoɔ bɛyɛ no rere remes apia tu sin dɛm nsa na ɔma yɛ remes na afei ɔma sɛ kyerɛm kakra na sɛ ayi wobɛkɔ bɛba ne asesa ne asesa na akɔ te sɛ bɛyifoɔ bɔ kɔ atuo so a na adum ee deɛ wɔn se ha dwene paa. Ɛnnɛ yi anante ananteɛ ne aba bɛpue mu wɔ Kantamanto. Wɔn a wɔtu Folds Bill wɔ ha sei na yɛne yɛn papa bɛdi nkɔmmɔ ne abisa no sɛ papa kurom ayɛ hye? Kurom ayɛ hye paa, kurom deɛ ayɛ hye, ayɛ hye papapapapapa. Seesei a wohwɛ yɛ dwadie yi a, biribiara asesa. Nneɛma a ne yɛtɔ no ten cedis, ɛnnɛ mmaa no da biara wɔn ani so sɛ yɛtom, yɛtom, yɛtom. Nti ten cedis no akɔduru 20 cedis. Adɛn? Da biara yɛse covid, yɛka Ukraine war, nanso so ɛno akyi no yɛn ho ntɔ yɛn kyerɛ sɛ yɛn a Sɛbe yɛkra nneɛma no, yɛnni standard rate a yɛtumi kɔyi nneɛma sɛ yɛrekɔyi nneɛma a ɛyɛ 100,000 a container. Bosome biara anaa nnawɔtwe biara no dɔla no sesa. Nti yɛhwehwɛ sɛ anka aban no bɛyɛ biribi ama yɛanya standard rate a ɛbɛyɛ in local currency anaa wɔbɛpɛge dɔla no ama yɛn a certain value sɛ ebia eight cedis for one year anaa 6 months na wokɔyi nneɛma a na woahu sɛ nneɛma a wokɔkɔyi yi ɛyɛ 10 cedis, next week ɛyɛ 10 cedis, the following week ɛyɛ 10 cedis. Woyɛ dwadini na woyɛ wo projection a, na watumi ayɛ wo projection. Na ɛsiane sɛ dɔla no nyina faako no nti no, abere biara no yɛ duty no sesa. Duty no sesa nso so a, ɛnyɛ yɛn ne yɛde hyɛ yɛn ho, yɛde to nneɛma no so. Nti yɛma mmaa no so ba a, ɔn gye di sɛ ebi a yɛn ne yɛahyɛ da so ɛnyɛ yɛn ya. Nti yɛbɛsrɛ, yɛhwehwɛ aban sɛ aban no mmɔ mmɔden na ɔma yɛn standard rate a yɛde bɛtumi ayi nneɛma. Yɛnhwɛ, moanya standard rate koraa no a mopɛ no de ayi mo nneɛma no bi na nka aba bɛtena store hanom a Folds Bill no a wotɔn no dodoɔ sɛn na na wotumi tɔn? Seesei sɛ wode toto ho a, nsesaeɛ bɛn na aba mu? Seesei deɛ nsesaeɛ ba paa. First no, wote hɔ a, anaasɛ da a yɛbɛyi container no, sɛ woantɔn koraa no, 90% of the container wobɛtɔn. Ɛnnɛ nso woatumi ayere wo ho atɔn a, ɛna ebia 25%. Enti sɛ wotwa w'ani na wohwɛ na woka sɛ wode video reto a, wobɛhu sɛ nneɛma no nyinaa sunsum hɔ. Obiara warehouse ayɛ ma. Stores a wohu sɛ yɛatotom no nyinaa, wobɛbue no na nneɛma ayɛ ma. Seesei no, ahoɔden no a wɔde tɔ nneɛma no, purchasing power de, ɛnni hɔ. Obi a ɔnam biara no, obisa a, na wadan ne ho. Ɔkɔ a, ɔmma bio. So wɔ ha na yɛne ɔmo ntwetwe nkɔmmɔ. Wofa Folds Bill no bi tɔn? Mepatwɔ ahe? Mepatwɔ adwuma no seesei asɛe. Adwuma no asɛe koraa kyerɛ sɛ fi tetete. Yɛatɔn broni wawu atɔ broni wawu over 20 years ago. Seesei a saa broni wawu yi a yɛte mu seesei ɛnnɛ wokɔbisa broni wawu boeli bo a ɛkyɛ ɔla ne ntoma a wokɔ akɔtɔ boɔ. Ɛnnɛ dɔla yi akɔ soro akɔ soro akɔ soro akɔ soro akɔ soro akɔ soro ama kyerɛ sɛ yɛkyɛnse no koraa yɛntumi nto no nkɔkye no. Ɛna Bawumia nso ɔbɛkye no ama yɛn. Nyame adom yɛgya maa no nti yɛkɔ sɛɛ line sɔre anadwo tuo kɔ kɔ sɛɛ line ɛto aba ɛma yɛ papa Akufo Addo sɛ ɔmbɛdi so na anka dɔla yi ɔnhwɛ na ɔman no ɛmo ɛndwo kakra ma yɛ ɛso bɛsi ndɛ a mene wo ka sɛ maame yɛ wo ntɔɔ yɛ ɛwɔ mɛ afe dɔla no deɛ kyɛ sɛ kɔ ara na ɛkɔ soro ɛna ɛboɔ no nso kɔ ara na ɛkɔ soro ɛno nti yɛbɛhyɛ dwa yɛntɔ adeɛ sika ɛni ɔman mu yɛn ho kyere ara na ɛkyere yɛ yɛn mma gu fie ɛnɛ yɛn mma ntumi nkɔ sukuu free education so yɛn mma ɔmo ntumi nkɔ sukuu na ɔmo gu fie mo nkyerɛ ɔmanpanyin sɛ yɛsrɛ na ɔmmoa yɛn dɛ ho kyere yɛ ɔman mu a. Yɛhwɛ o, yɛtoa so. Ɛyi, first no, na anka woba bɛfa Folds Bill no a, ɛdi nna sɛn na woatumi atɔn awie na woasan aba abɛfa foforɔ akɔ akɔtɔn? Mepaakyɛw bebree, broni wɔ mu, first no, na yɛ adwuma na ɛyɛ, ebi wɔ wotumi ɛdeɛ wotumi twa two base, three base, ɛnɛ wotwa one base wobɛtena ho 3 weeks ansa na asa, ɛbɛsa na wodi sika no ama no asa, wobɛba store so yɛmfa mfiri wo because dollar no wotɔ no 1 million a, wobɛba saa 3 weeks no ɛbɛsa na wodi sika no awie no wobɛba kwa yɛmfa mfiri wo no asa dɔbo 3 million ama wo, na kyerɛ sɛ sika no koraa na ɛkɔ n'ani, nti mesrɛ mo. Nnipa bi a ɛne wɔn twetwe nkɔmmɔ no, wɔse kurom no ayɛ hye, ɛne yɛmfa soboɔ ne mmɔ aban, na ɛyɛ ewiase nyinaa na ayɛ hye. Wo ne wɔn yɛ adwene? Me ne wɔn nyɛ adwene. Me ne wɔn nyɛ adwene ketewaa bi mpo. Sɛ ɛnyɛ wiase nyinaa, sɛ ɔhu nipa bi wɔ akwantu mu na ɔka mu asɛm kyerɛ wo a, boa na ɔmmoa wo. Me, menim obi wɔ hɔnom a ɔwɔ South Africa ha yi ara. Nneɛma a ɛrekɔ so no, Corona no, ɛnyɛ Ghana ha nko ara na ɛbaeɛ. Ɛna ɛyi petrol no, ɛnyɛ Ghana ha nko ara, ɛwɔ baabiara. But yɛn yɛ deɛ no a ɛwɔ hanom no, ɛnyɛ. Yɛn sikasɛm nyɛ. Yɛn adwuma a yɛyɛ agu. Sika nni kurom. Yɛn ho kyere yɛn. Yɛn mma gu fie. Abaatan, yɛresu. Adwuma a yɛayɛ ayɛ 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 ayɛ. Ɛnnɛ adwuma no agu. Sisia yɛn ho adwuma yɛnyɛ. Ɔmanpanin su osu guu yɛ so a ɔdu baabi a na ɔne nkurɔfo to nsa di apɛsie na ɔmanpanin ɔnhu yɛn mpo biem. Ɔbaa ne yɛdi n'akyi booboobooboo na ɔmanpanin ɔnim yɛn biem. Ɔnyaa akonnwa no kɔsii so no ɔnim yɛn biem nti yɛn ho kyere yɛn. Ɔngyae sika mu ma yɛn ne yɛtɔ adeɛ a yɛntɔ. N'abaatan nsu ɛmo a ɛnɛ na anka ahiafo di no ɛmo ayɛ cocaine. Ɛna ɔnkita ete Ghana antumi ntɔ mo 5 kilo. Ɛdeɛn ɔman na sisi a yɛwɔ mu yi? Yɛn ho kyere yɛn paa nti ɔmanpanin Akufo Addo ɔntie yɛ su. Wɔn a ɛfiri akuraase bɛtɔ adeɛ wɔ ha yi, ɔba a ɔnim sɛ adeɛ no ɛyɛ sei na ɛteɛ, ɔbɛba bɛduru ne ato so. Enti ne sika no a ɔde bɛyɛ lɔre fɛɛ koraa kɔ no, na ɔgyina hɔ. Ɔbɛtumi atena hɔ ara, gye wo a wotɔn adeɛ maa no no, wo a wosan yi sika no bi ma no. Ɔkɔ a ɔntumi mma biom. Enti ama nneɛma koraa gu hɔ, yɛntɔ. Lɔre fɛɛ koraa no a ɔrekɔ de, kaya koraa a ɔresoa firi ha de akɔ station koraa no, Wɔn koraa nyinaa atoto wɔn nneɛma mu. Obi wɔ hɔ a, ɔba a, ɔyɛ ɔbaa berɛ, wagye ɔno asoa no adeɛ. Kaya koraa kɛkɛ no koraa, ɔntumi ntua ka. Enti aban no, ɔmmɔ mmɔden na ɔnhwɛ, na ɔnhwɛ ɔman no, ɔmanfoɔ no a yɛtoo aba, yɛgyinaa so too aba maa no no, ɔmmɔ mmɔden na ɔnhwɛ yɛn, na ɔman no mu ayɛ den. Fɔnso adwuma no deɛ, nokorɛ Nyame anim, sɛbe sɛbe tafra, sɛ fɔnso adwuma no deɛ sei deɛ asɛe, asɛe koraa, sɛ ɛsiane dɔla no a akɔ soro no ama nneɛma akɔ soro no nti no, ama seesei wotɔn adeɛ koraa a, yɛntɔ. Because first, ansa na market day koraa wobɛtɔn adeɛ no, wobɛtumi atɔn adeɛ ara ma kyerɛ sɛ woatumi sɛ woayɛ okay, but seesei woba koraa bɛ 10 bales koraa yɛntɔ na wasan wasan ayɛ dɛn asesa ne nyinaa gu dɛm. Nneɛma nso wode gu dɛm nyinaa na ɛyɛ dada na expire because ɛyɛ second hand goods. Sɛ nneɛma bi ankɔ fam kakra deɛ a, in fact, ɛbɛyɛ den ama yɛn. Mmaa no akasa, mmarima no akasa, wɔn kyerɛ mu a, ɛfiri sɛ Addo Dankwa Akufo Addo amamu ɛhyɛ aseɛ yi deɛ, force adwuma no agu, Broni wawu adwuma no agu, na anka ɛyɛ yɛn nananom nananom adwuma, ɛyɛ abaatan adwuma, nanso ɛsiane dɔla a ɛkɔ soro ne ahokyere a ɛreba wɔn so nti no, wɔbɛtena ase koraa a yɛntɔ. Wo nso, baabi a wowɔ no, nneɛma a wotɔn no, yɛtɔ anaa? Wokɔ a, wohu wo ho ano? Nea ɛteɛ biara no, kurom ayɛ hye anaa? Yɛbɛbɔ aporɔ ne aba wo hɔ na wode wo haw no ato yɛn anim. Me din de Abena Abrafi Agyeman. Enti ɛɛ Abena Abrafiri no na ɔne ɔmanfoɔ no bi atwetwe nkɔmmɔ nti akua ɛɛ wɔ nneɛma no sɛ ɛspare a na watete so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnspare na afei atumi akɔ ntɛm ɔmanfoɔ bi adwene.